besin Sabin Akrofromhene Asante ono ana empanyimfo ani tini ajocho ro edi animu wedo bi na baka che wo benko baka che Osei empanyimfo mu ani tini ajocho ro wo ma wono mu kasa eduru kurumu wo ma wono mu pia na ewu se memma wono mo ma tie ti ma wono mu be ya chese wono mu dia ni tie aba betai ya ni ankasa ya nana echi a anya Asante toi ayemfo pa empanyimfo Kwame just by as Ali Diano one man ada one more church ya I just some to ever habra esa anu de akoso ya abuja sani etiano awuni fumanso ana mo acha wano na anya Asante sabra ewa hanu no na nanom empanyimfo ani tini achochoro edifo nese eno ekoso ewo ahanu no ana Sabin Akrofromhene ebeja ewa ha oyine ba so ena wono so atesima o dia sena Asante eso uwe dia yuabra empanyimfo ana one bana abusu maso de abude ayi so mo tata ewo ahanu se enne so wudom yi a eni ntini ajocho ro mama kentra nwam a won matwa sia mambo ademu a na se eye nana kwaku Owusu Asante Akrofromhene by Candy for down so dance on our phone na our no boss FM or Akrofromhene by first eye group of companies here and Monyam Shan and Osei Kofi our no ya Sabin what they are shan won't and Yawaha Yabania Besil said Jasahine now we are back some kakra what just say Akonya Hua Esa Enchimuno kakra Yabet me Adia man said obey Appiah one na addition in an one or better one man no eba ahimfie nso a jasen ne wono ana yebebu nkonta bibia ebesine naso wono na se ebeyi wode se bi mpo a oba ahima beko no de akoto nanim na wono nso asisi dua atrem se hwehwebu mapa no eda adwa ansana bibia timi akoso eti ahenie ni akonya na yade ebema yewura no enye akonya ketwa ene onu ntine wahai na arempanyimfo nso abadam a enye se obi aka kire wo eye krom ha won mo muka biego mu won mo munim den osimpiti mpimprimfo adehye nankasa asikafo nankasa won mo na atwahia won mo de anitie ane ya nonyam aba bebomuo na feye nua anase ye ne ankasa ye hene ye de na asi akonwa no so won mo na abade mu hanom na ye de mo enkiremu na no ye de bramo agudifo manso de guso a won mo so de agudie ene nyom kro e de toto ase se ne be adwumadie no e be kra behwe na bibia etimi aye kama ewo ahanom ti ha aye Sabin Akrofromhene na Osei na himfie ankasa ena ye gina sesia ya nana kwako Owusu Asante a enche obeye Jasahine awa Sabin Akrofromhene ono ankasa ni totrom to ne wo kani anene dom ana ma kwako faso no kwa yati asifo so aba na wono aba betai
amena yɛ fɛfɛɛfɛ ɛwɔ ha yi wohwɛ a ɛmɛɛma tuntuma kɔkɔɔ ɛsɛ ɛnafɔ koraa wɔn mo deɛ akɔfɛ no sɛdeɛ adi kaka no sɛdeɛ aduaa mu no sɛ ɔbaa wɔ mu a ɛyɛ ana ɛyɛ fɛ ɛyɛ akɔnɔ ɛno nti ɛnɛ yi ɛna nso ayere baayɛ a wɔba na wɔbɛsa wɔn mo tie ama na yɛ fɛ na ayɛ akɔnɔ eti Sabin yasine wɔn akɔsa ne yere ɛne ne dɔm ɛna wɔn nso ato santena ɛtwa baayɛ akɔnɔ ɛna no no tuntun kɔkɔɔ ɛna wɔn fɔfɔ akyɛ sɛ wɔn nso gyina wɔn nan so ɛna wɔn nso ato santena wɔn aba bɛta na n'akyi abɛdwumadie no ayɛ fɛfɛɛfɛ afei ɛna wɔn nso ɛkɔ akɔpɛ baabi asa ɛnɛ deɛ ampɔyɛ ebɛdwa koraa akɔyɛ sɛ woyɛ aduaneɛ na wɔnya nneɛma no nyinaa ɛsɛ no nso ne yɛde bɛto aduane ma mmerɛ yɛ mfa mu ɛno ne mmaa no afei na mmaa no nso ɔbɛaba bɛdu ɛsɛ mmerɛ yi a na werɛ hyɛn yi esi hɔ yi a ɛno mu ɛna nyansapɔ yɛsusu sɛ Sabin Akrofromhene ankasa nana Osei Kofi wɔte mu afei na ɔno nso aba bɛduru a wɔba bɛsie na wɔwura dwumadie no ase obi bɛbisa sɛ adan ne yɛatena ase dadaada na Sabin Akrofromhene ankasa ɔne dwumadie no ase sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim Asante abakwasɛm ɛne adwumadie bi amu no Asante abakwasɛm ɛne adwumadie bi amu no ansa na ɔhene bɛba dwumadie bi aseɛ no na kyɛ sɛ wɔn mu a wɔn mu wotwa ka ɛwɔ dwumadie no ase ɛne wɔn mu a mo bɛ nyinaa no wɔn adi kae aba abɛtena ase na kyɛ sɛ ɔhene nso adi kae aba Appiah wɔno ɛna kyɛ sɛ wɔasie no a ɛnya asɛm ketewa koraa no a ɔgye nkyeakyea no Sabin Akrofromhene no nana Osei Kofi wɔsa hwehwɛ ɔno no aha ɛna kyɛ sɛ wɔno nso wɔkɔ abarima ba wate asi a wɔyɛto ne mpoma agu so akurowura no ɛna yɛ sɛ wɔkɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa no ɛsɛ ɛnɛ deɛ ampayɛ a ɛbɛdwa wɔ hanom a deɛ ɛbɛkɔ so biara nyansapɔ yɛmfa nsuma mo yɛmfa hinta mo na ɛbɛmma ho deɛ ɛkɔ so ɛwɔ aha nyinaa ɛtu wo deɛ ne sɛ ɔbɛkɔ so na afei no wɔma wɔ fidie no ada ha no na wɔho deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛwɔ ahanom na yɛde mu nkyɛ mu nyinaa so yɛde abrɛ mo ɛwɔ ɛhɔ no
nana kwaku Owusu Asante a enche obey Sabin Akrofromhene ne ho kani a wona ne kɔ nakra na afi no no so aba bedu se de to monim no aba be pe ba bi atena wo hwe ma won fefo kokɔ tuntum ɛna wɔn nso abɔ na chidom a wɔn aba betena se a akwai se wo yɛ aduane no wanya bibia enkyene na yɛ de betum no afi na enkyene na ba aba bedu a ɛsɛ dwumadie no no ne pompon so no ɛbɛyɛ fɛ na ayɛ krabɛhwɛ a deɛ ɛbɛkɔ so wɔ bia sɛ deɛ di ka asɛm bɔ no Nyansapo mfɛnsoma mu a ɛbɛmɔ hu nea ɛkɔ ɛne nea ɛba ɛnyɛ asɛm ketewa ne yere na nkasa ɛna bag si ne nan so na wɔbɔ du kama na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na ɔno ɛna ɔhyɛ mfifiri a mmaa bɛsɛ ɛnan na wɔn adi ka na wɔka yɛ de firi me nsa ɛbɛkum so de ba wɔn ɔtɔ so mmienu na de firi me nsa nifa nso a wɔn ɔtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ mu a ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔ koraa afei na ayemfo nana Osei kofi ankasa wɔyɛ Sabin ɔno ankasa ɔba bedu yɛ na afei ɛna wɔba na wɔn nso ne dɔm wɔn ma ba bɛgye wɔn ma konwa ama afei deɛ dwumadie na ankasa no baabi a wɔsɛ efhyɛ aseɛ na de fire na de kɔ no ɛno nso ɛhyɛ aseɛ etu sɛ ɔkyɛ ɛdɔm a ato santena ɛbɛyɛ a nananom ayemfo a wɔn mo Sabin Akrofrom ɛna wɔn mo di kae akyame mpanyimfoɔ ɛna wɔn mo toatoa so a wɔn mo ɛba kyɛsɛ ne nyinaa nana Osei kofi Sabin a ɔno ɛwɔ ɛkuro hanom ɛna ɛsɛ afei ɛna nana ankasa nso awuramuo ɛwɔ natenayɛ a wɔba no aba bɛtena seɛ ama yɛn ho sɛneɛ nneɛma bɛsi akɔ no Asante ahenni afɛ Asante ahenni akɔnɔ Asante ahenni ayɛ adehyeɛ ahenni akyɛ sɛ ɛna fam ɛwɔ hɔ nom koraa sɛ ɔwerɛ Asante a wɔn ma atɔ wɔn yɛ a na ɛsɛ ne nyinaa ɛyɛ ɛntenaseɛ no ɛne sɛdeɛ ɛwɔ sɛ nneɛma si kɔ no saa pɛpɛɛpɛ afei deɛ nana Osei kofi agyina konwa a watena se ankasa akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa sɛdeɛ anim no wɔn mo tete n'animuo na wɔn mo ekurakura afena no nso no ɛyɛ panyinfoɔ anasɛ ɛmɛmo a ɔba ahemfie mu a wɔn mo nso esura muo na wɔn mo edi si kwanyɛ wɔn no buroni bɛka sɛ wɔn mo abɔ ban akyɛ sɛ ansa na obi bɛnya kwanyɛ na wakɔ nana Osei kofi ankasa a wɔyɛ Sabin na ahemfie no anasa wakɔ ne nkyɛn no gye sɛ wɔn mo yiyi afena no edi firi kwa mu ansa na watimi akɔ na wɔne nana ankasa nso atimi akɔ akɔhyia na nkitahodie ahodoɔ a wɔsɛ mu die no so mɔtimi adi eti abusua sɛdeɛ adi kaka kyɛ mu Nyansapo aba no deɛ ne aba sɛdeɛ dwumadie nhyehyɛ tie biara no yɛbɛdi biara dama mo yɛtwa mo mfonyini ama mo sɛdeɛ ne nyinaa nso ɛsi tie pɛpɛɛpɛ ama ma mo sɛdeɛ ɛnsɛm no ɛsi tie ɛwɔ ɛhɔ no hɔ ɛyɛ Sabin Akrofrom ɛnyɛ asɛm ketewa adehyeɛ atwa ahyia ɛne nti ne adwotworo ɛna atwa ahyia na wɔn nsa no adwuma woma akwan ɛma mpanimfoɔ ɛne abusua ɛde ɔpanin kosi apatam ɛnɛ na ɛberɛ abi a mpanimfoɔ ne abusua ɛbɛsrɛ nsaeɛ ama no nwura wada ama zio ani do krata ani di dia dunya anda so uti na do mi na ta hesia ese uti na ho ya nra ke mo nka en ka mo bia nka ho ama na nka o santo en wa do ko be ja mo me ma akonra ye wa di ba ma wo o mu da biara ka aka bia yen transema apa media macam oh bersum ada program amat apa kami kajian
dia monyam chekasi a Ewurade ma wo men fancy ni wonu kasa kire Ewurade ahiriye smawa o papa do do no ne gba pa na obra manye we biara tibi ti e ba office so ne ba ya aduma e kansama asema be si office wo endie ke ya na mo e ke si ya ko pese yi no de ya asema ale wa be kan no e na man ko obi atibi e mo bi aka no office bi endie men fancy ni wonu kasa kire Ewurade ami Ewurade wo no Yena, Yena dia tu kan mawa. Yang saya kerja baru dia mawa. Juga, so tu, saya dengan Nyansapo perlu. Juga no, yang social doa ini LGBT saya terus sampai semua. Yang show CEO, nak jadi sama orang. Nah, dia sabi group in school. Ubatimi aye adwuma bi mu panyin kase pa. Nanso udu ahemfia in school. Amamre aye ade a yesua. Na wo bra no aseso a. O mo so CEO company bi die. Abobra peja na ho adu pampanso bi. Nanso be du ahemfia ha. And never do how we judge you. Now, what for? I was sure. I don't know over all. You may have been for a baby. Master said, oh, baby, the bill will be our baboon. Oba, or man was. Now, Owusu. Now, Owusu sure. And that one. So said, Oba, Yura, Cassipa. Sunny, I can't say. And Kwame do ha, they run in the bed. A bear on one point year run town. On my impie. They want to reach a Richard, they are on my run take. Sunset, and never be on ha, on my run here. I never run so any other house will come with us. Look to the home. They are on my group. They don't hear. Now, we are no inside the job. Appiah. Pacho be one bano and not when you end with travel that and Cassia, the Yapunama living in 2 million. We are Ghanaian, yes, Pacho be so. You can say that to be able to say, have a good. Not and fat blue, Emma and the little. Woman, is so far. For any career. No moment chance. Need to show her. There's a for Asante mine. Now, mamma, if you do have 10 years, what I say, hey, mamma, I summon that one. I want to one, so we have one hour. Janana was a year before you put in our sick. Why again, I mean, Shramo said, we have one, a time and nature, then, or the other name, I'm not. Munya baako na bibia koyi siabo me dama se bebre nana me da wase wa menwu awu ase ya wo ya ma me ne doso so pa bibia se bebre lady ka kunya wo be fa no esu asua ho ura o so o da se ya ko to ya do the praying to and our the prayer said, this year, and our new. When you go to make our say, and then we will put the Google as yellow. Yes, all. The more here is a say, Pia, Sassiano, Pia, Yase, or Figure, as a so group. I don't know to make a take my consent also. Who will not shame some law of Plata. If you say, I'm Mrs. Sabin Akrofromhene to Appiah, just one hour, I pay you 1 Pacific address of Bruna Appiah, go on the path.
sɛ bɛlɛ fa bɛkyerɛ kuri ɛne sɛ wuyɛ no na wɔn mu adehyia wɔn mu obi asuman yɛ kɔfɔ obi ama wɔn anim ɛsɛ wɔgye n'ade ba n'ekuri ekutu dame a ɛdane egu ma so etu mɛsirɛ ewu sɛ wɔduma no so emu fato wɔn so sɛ bosumi biara daba akɔ anaasɛ na mmienu deɛ wɔbɛba bɛbi na ne fi ha na wɔn mu kuro yi ha wɔn mu adehyia no deɛ ɔbɔ plapa deɛ ɔfata akonnwa ne deɛ ɔfata akonnwa deɛ ɛde akonnwa ma na eyi ɛne deɛ sɛbisɛ deɛ ɛde akonnwa ma na eyi yi na eduru hɔ na baapan ne yi ma wa wakasa wakyerɛ wadwene na na wɔbɛbi kɔ eyi bisɔmaa no ɛnyɛ no bitu fa no wɔn mpanyinfoɔ wɔn a baapan yi na esi akonnwa sɛ wɔyi ma wɔn na bibi wɔn ɛnka wɔn ho wɔyi tura wɔn na mɛba wɔyɛ kɔm edi wɔkyi na esu sɛbisɛbi wotwa wɔn yɛ wɔn nim so obetuma yɛ wɔn nsa mɛ kakra mɛhunu suban wobetuma yɛ sɛ wɔbie adwuma ɛyɛ nipa daa no bebree ma nti mo sɛ wowɔ saa akɔɔden no a betuma yɛ nsɛm a meka nyina obi kasa fɔ sika bɛyɛ o ekuro yi ɛwɔ fotoɔ ɛmu wobɛboa wura sɛ wura fa fotoɔ yɛ bibi foforɔ ɛmu wɔn wie kakra yɛ bɛyɛ a ekuro bɛ sɛ ekuro bɛ da wase ekuro bɛ yi wa yi ɛsɛ fa bɔnpa bɛso minnu akeka sɛbisɛbi wɔn bɛ gye akonnwa yi ma ne nwie bɛyɛ mɛnuru hɔ ɛsɛ ɛnɛ dɔm a wɔde aba no akyi kuro yi sɛw wokan nsumayɔ kasɛ nana yɛ bebutu kuro yi yɛ bepagya kuro yi ma ne mlɛm ɛmɛ yɛ aboa pɛtɛrɛ kunyɛ wie kɔ kasɛ kunyɛ wie kɔ a obi bɛ di gyansi akonnwa o ɔhene ma o gyansi a bɛ di nyɛ soronko bɛpɛgya gyansi akonnwa ɛkɔ akyirikyirikyirikyiri obi fiti a wɔbisa sɛ hwaya yɛ bɔɔdi esrɛw bɛnim sɛ ɔbɛtuma yɛ ne wɔ esamrɛ kakra wowɔ akomapa wowɔ tima wowɔ adagye wowɔ buo nipa sɛ ɛsɛbisɛ abɔ pra ɛte sɛ wɔ ɛsɛbisɛ mi yɛku nipa bi ɛhunu suban makoma yɛ n'ayɛ o nso ɔbɛtuma yɛ bɛfa ne mpaa no bɛbɛfa kuro yi bɛbɛfa nsase no bɛbɛfa ne mfia ha ne di so dakokura wo ti sɛbisɛ wo ati wɔ ɔka frɛ no israel n'akyerɛ me ɔpɛnyini deɛ wɔn sɛ wabɔ bra yasɛ akunya fata abɔ bra ɔka nipa abɔ bra nipa wɔ ha abɔ bra ɔka wɔ bi ɛmu ti ɔde sɛ nipa ase yɛ wɔn ɔyɛ israel ne yɛ pɛnyini wɔn ayɛ kɔn ɛsɛ bi so na obetuma di yasɛ akunya wɔn ɛyɛ wɔ awunya na ayɛ wɔn ɛnɛ dɛ ehwɛ ɛdɔm efi edu akyi firi nka ababedu kumase ɛyɛ ɔmo dɔm na ɔmo nyinaa yam na ɛmo yɛn ka bibi kakra fa ahenniɛ wɔn kyerɛw ahenniɛ ewiase biara yɛn ha deɛ etwa toɔ ɛnyɛ ahenniɛ Elizabeth ne tiri dɛ sika soso wɔn tena nipa kɔn ho na ebi sɛ ɔyɛ akan yɛn ko a ne nyame sɛ ne nyame hyɛ yɛn. Yɛn ko a ɛnɛ BBC n'ayɛ wɔ hena wɔn ko anyɛ deda wɔ 3 days obi yɛ do ɛnumonyam kɛseɛ paa na nana sɛdeɛ obi sɛdeɛ abraw wɔde ɛɛhyɛ wo sɛdeɛ ne nua ketewa kan yɛfa ahemfie adwuma yɛ efia bibiara wɔn ada ano gyaase owó wɔn ada ano ɛnɛ yɛsrɛ ne nua na wɔn a wosi bi kyerɛ no pɛ. Na yɛ duura dɛm hɔ a afei na ne yɛ bɛma abɛyɛ amoa yɛ bɛma ho ɛbɛde yɛ no aka no bɛna kyerɛ ɛyɛ yi ne nyɛ life deɛ hɔ afei na abɛnya tumi paa na dabɔni du so na nana duura dɛm hɔ a na afei akyerɛ obi bi ketekete na afei yɛma akwan no akɔtena nkran
that you are one person. Then Klaus, where you be over, we are chill, walk on the member, more pay Asante. That's Asante. So we near the Asante, as I'm to any consider. Yeah, Pompo Kakra, and I jump for. We take time, no can be any more, no yes, or yes, and then day. We now suffer, I say, King. You're winning more your friend, I met you. Member Pangrao, I need to be a move. Get to a piano. 2 years and the man, and to send you as we move your mama and my father. Ah, David, I never buy answer and will be able to now. So because why you do it to me. Say, I'm going to go here when I decline. Tea, and that you know, I'm up on top of plates. I hear you. And when you are because I've been I'll call you the duo. Tipa, being so bad. Minion or kind. Or so about that. Why you say, I am not crying. I come to me. Timisrow, and then there is a Osei, who go around mobile. Who was on your proof from mobile? No, what was something is over on now. Kwame will be young to 12. I only say yes, we are Asante, but also of them Osei. We are Samuel could go back on. We never back it one. Tika come and catch the one. Name one them away. And I need your reason in a bit of muscle. A bit you should know why you're trying to perform. And you get out and train Papa could tear up and tear the part of the bush. If you never could rather money at you because it's not one to. You're only them one month. First thing you said, I'm going to have a party eventually be clear. We are to sense we open our way. I am a one hour yet. So what has said? Yes, I know something. Our dear good, I remember I'm the account. The way of that too. I am was a family fully. I am before. I hear the kind that if you do that you need to. And I'm not going to so. Even if you have a paper, you can tell me. I'm going to go. I will say, I need who you hear who said, hey, will be a doctor, will be a one. As we say, Nana, you're from Nana, yes, we know Obama, until you have some a showing memoir. When I bet you are first with you, no ready. But when you say, and Nadia, you will be a massive. He said, I said, me by your friend and telephone, so I'm a young woman. Now say, Sabin, that's a real good book. Okay, I remember. Oko Mesha, where I never knew. So you all know. No, make a minute. If you be in Tiasia, something over there. And I'm ready. Internet is a banana. Just our big girl. Teach you. If you are sure, I this year, a man, any memory now, I shall say. And so with my document when you're there. Say, Nyansapo Tv, I'm a just to you there. Document you're there. I'm going to see you. Sabin, and was it? I bought all protection. Also, when you when I'm saying, why not? Oh, protect us. He said, we will cut massive for. Because we cut massive for one. I never put you on the pack, and I never. I never put you on the pack, none never. The Obehuno. Any the Obetia, go to Miss Zo. But see, Nana Bika, since I see no one available. If you are cut yourself as anyone, media, India, they cut yourself, and in Yano Great, we are here, and Anna or Bar, now the next. So, we are here or Bar, now the next. And Kobasa, I answer, I will not have a son of Debbie. Almost something in the man or her son, go to the Kumu. And here is. So, who's over, only for 8 and we say, and idea.
wo bɛma yɛ nipa wi ase efi sɛ ɛnuanom a bi bɔ wɔn di nyinaa yɛn nyinaa yɛ di agorɔ ketekete ɛna ɛda amantu ntoma kwakɔ di wɔn kan ɛna ɛnɛ so wosan bɛ wɔn akyi wofiri abusua mu waku deɛ nana de bɛma obiara no ma abusua no nso yɛ dɛ Asante nkasa mi nkɔ na mi kɔ pema deɛ bi yɛ. Himaya mu nkasa o. Bibi nti na me maame nana bɛkɔ ayɛ maa hima ɔka bi. Ebra me nua ketewa ɛna mbɔ a yɛase ma na nneɛma bi ɛkokɔ so a ɛntwa yi. Ɛna meyɛ hɔ da koro na ɔse ɔnni akonnwa bi ɔyɛ me maame ba me papa ba mebɛdi akonnwa na mbɔ gya ase ma no a apagya no ɔno na ɛhwɛ nsase so ne nsɛm bebree ɔyɛ sɛ ɔni biem na akyire me maame nana bɛkɔ a mahema ɛdi dwato aba yɛ sɛ me nua ne sɛ ɔpakyɛw ɛm sɛ a me maame deɛ wode di bi mu ba a ɛyɛ dɛn na mensom ɛba nneɛma ɛkɔɔ so na kyɛ sɛ ɛyɛ amanenya kɛseɛ a ɛnyɛ me nua a ɛna ɛyɛ baabi a ɛnka ebi kora nyɛ ɔno na ɛbɛka sɛ wonni akonnwa no ka ɛnuru baabi a ɔduruyɛ no koraa nanso wo maame ba wo papa ba yɛabere wate ase na sɛ bieburu ɔhene a wo nua ketewa nso te gya ase akonnwa so nkyɛn kakraa bi ba a aberewa nso ɛwu ɛna meka ma no tum na meyɛdi ɛbu a wɔhwɛ a bɛka sɛ me na meka sɛ menni akonnwa nanso na akonnwa no ara na ɛsɛ kɔ me maame ka biara ɛnwie ka me maame ɛyɛ nana bɛkɔ ayɛ mahema abusua mpanimfoɔ pii ɛna megyaa no kwan na ɔkɔɛ na nipa bɛdi akonnwa a woyɛ dɛn wobɛhia nnipa bi nso mu a nipa na mehia wo mumua no bi ne Eric na dakoro ɔba afie Eric ɔwɔ cultural center mene te dɛm anam sɛ a Eric ɛntimi nya wɔ biaa a wabɔ bra na memmɔ akonnwa ma no memmɔ gya ase akonnwa ma no ɛna ɔsɛ ɔneɛ me master ɛnam sɛ wo master ne hwan ɔso boss FM wura ɔka nam sɛ ɛneɛ Prisla kunu anaa Prisla nso yɛ me nua baa ɛnam sɛ mebɛdi akonnwa na manya mfie mmienu pɛ ɛna yɛma award bi na boss FM fo ne di animu na menim Prisla krada ɛna wo mu ba me ho fie sɛ wo mu pɛ sɛ me ba mfie mmienu deɛ meyɛ ne Sabin Akrofrom wo mu pɛ sɛ yɛ mama award ɛna ɔbɛyɛ me nua ba Eric bo openi dinam si anya hwe kra Prisla nti Osei no master ni pastor anya hwe kra no ma boda no na me nua ba enti enam se wo mu kra di kan
mamenya ni munyam ba bi pen enam se ne ka kire nei eno anam di hunu openini enam se jasi akonwa no se ne etie no se ne jasi suban tinti na me pe obi a se biebru oye papa na obey me na me di akonwa na ma no enam se mood mi kurei abusuan wo nyina aye nan pe o me makonwan ena me konti hene ena makomu hene ena afei me benkum hene epa ho a obi a me di akonwan ma no bia no sebi enye obi a chese ofiri Sabin Akrofromhene nanso me pese o mu be free ha da chi be di fie be wo ha akiri bese obi simi ya don te hene me free Sabin Akrofromhene ne mom machi pa de ene be kwai me ya don te hene me free Sabin Akrofromhene ne mom machi pa me na no be kwai ene ma ye se ne opani media akonwa be ma no jasi akonwa se de nananom minuanom aka no ne me mpanimfo bi kra eka ye no e akonwa emoduru ahemfie ekoba se debi mini ho na ohima ni ho na busia penni ni ho nipa mi ensen ye ni ho a jasi hene ona ada busia no e kan pensa akonwa ne de ma semesi enti broni beka se technically no na chese wa be yebusuani Kwame wa be yebusuani ye du wura busuani mankasa enti mesra wo ba no mi awoni ne beboa yin ne di wakonwa se de nananom bi kan ne di akonwa ma ne nyefe mempese de esi nura ebi besi biem ade ba kon ya pa ne se odi akonwa ma obi na akonwa no apagya no na oyi akonwa no bunnaye ade ba kon ya odi akonwa ma obi na akonwa no apagya onia na onia no eyi akonwa bunnaye menye ne se obeye bi ne bi esida na nso de menye ni se obeye sa bosumi ye twa mu na medi akonwa na ye mfie nwotwe bosumi ye twa mu ya medi akonwa twa mu me bae Sabin Akrofromhene akonwa kase atisei amanfo ka Sabin Akrofromhene a o mo se trede nkwanta am se ewu afia mimi kro ena fi nkakran ama Sabin Akrofromhene edina samba yentimi nkatete wode na tie wo hane nemom me pesa adofo no me mpanimfo na wo bai ni adofo nyina boa ne yedi Sabin Akrofromhene gina babia emre bi atwam ne gina be boa me na yenya ntutue se ne na menua kuma dampom ka utumfo dampom krono de akonwa bia wo ne foto krono se do tuko na bon kan na ko me bia wo foto nanso ntutue ehwe kurumei ne ma Sabin Akrofromhene pija menim so wo links ene me dru ha me hwe ka se to aso na me ka kire
me driver. Na ja se wo baji mi kro ya na. So yes e ka yi ntimo ye dem. Oyo se na ja se we yi ya na. Hwe cars ne to aso a. Cars to aso sa pe ko. Yo bi na be ka so abobra. Yo bi na be ka A1 A2 to be ka so abobra. Akonwadie ne nko. Ena efie abrabo a ye bo sikam so enko. Na ne mienu de unya kambo mu a. Sa ne mienu so nya na kambo mu a. Emrantie aba fina omudi omusie ne na baby ewu. Nanti aba le kan yo se ne baby ewu ama. Eyempeja. Eyani munyam. Ebra busuapani ba ya mokan me ka se oba no yire ne ho ya adwuma mema akonya no aka ne fie. Si, busuapani ba ya kan ya ko sa. So ba no yire ne ho ya adwuma kwa so ko ya. Sa ko ya ba ma ya kan fie. Na metie de menu adampom kan yi. Metie de tu ko dampom kan sisi ya. Eni menu nana e kan ye. Eni menu Nana Jase. Eni nsema metiti a. Na hu yin se metwe akọ akiri biem. Na ne ya me de akonya na etu fie ho. Na dachi na busuafo abetena ha. Dachi basa busuan abetena. Afebe kakra na yesi ekoja asehina himfie. Ekoja asehina na asehina himfie. Yeko adonten hina himfie. Ano nso maye ho nhihye wo ho ande edem na yebeka ho asem. Achami. Omo kase ma nei. Krobea Owusu Asante. Krobea Owusu Asante. Nana numere tufu. Nana numere dikai eye kontinu agwam. Eka safa semia kwa no be yeki. Ana se be hu ewo. Ne wura enko ondim. Na ensema ewura no be kai ki. Nana be hu eka safa wa konya no. Dumedi ya na wo kesi ayeye. Efa ensasisem ene nana yewura na hekwa fo ena chi adwuma eno achi no nana pekum eso akire se oni no ene be di dwuma na da achi ye nya jase ekiere ana jase ani tinti ena wo hira kunya so ama wo yewura se onu ni yima ewo ya fẹ́ sẹ́ yewura se onu ni yima ewo anoche Kwame Osira jase akonya so ama wo wa busua pro enti prenadas eka ni bise lewe ewa se Osira so ma wo ni sire Obeni kocha